unti me kan kire me se otimi sa kompo na me mfa kompo ma on try ofi enhwe na me do ko gina bonten se mboso sa kompo na gugu mani wase enti nya wono mom no so no de ne ho ade koma nsuo no dabi wa fom kra wo de omo kwadane de no ho nwan ne nkokọ obetwa ansa na dua nsuo na agiatum Nyansapo yenye son ye ba kope na waje so se yesane ne badwembam yasa ababium ye ba ya ba ne pabre so enibre so ene yesa de be hye adwuma na se ye ne wade enne ye be bonkomo na read the kind of environment abusu apanyo usu aduomi mafa ne myself inna wa ankasa wani beje ho mfra ma papa bi a fa me ho no enye asem ketwa na ye bekọ na ntentam no a opanyina ani ni bedi nkomo no yakọ na yakoma na kwaba na afi ya ba asem no so no mo wadaruma subscribe so wonyanyo idea na aya na ye dwumadi nto na wo hwa me so menye surface pese minkunya obi pe bi ahwe na wonya hu safidie share no no nso nya bi na ado adwen chen so de atase e de amame medase se waje atum sa black minia obata kare ndi obo awo nananom ta dentra ya jen pa ta dentra modern mo no ta dentra unso ne friend se ta dentra no mamini ka mo akwa ba menya Nyansapo okay so minia se ho ye de oba de raro ma metia popa nana kansuo bi din se ta dentra bepa mo chew mo man hwa de kakra ne emra ye ba ye be bonkomo sentia enne ya kire ne ye na beta ta dentra ho no me de betu dwa na afi ya sha ase abobo ho ne nhwe we mra sawra epo ena ye gina mu yi na epo a ye gina mu no eye ensuo bi a ye friend se ta dentra tie di ni ye pa ta dentra eye ensuo a epie efre bi pomuo na enam saa epo yi mu ni ade a na sabie kro to nana ete ho mame mu akwa ababie mu mejo so na we de mesrew na yakọ tina ya wusu yono no yemmam enche bebere na yenkoto aso ofie se ye ntimi ni yenkomo wa ha dabi okay abutua subrani na ne eden pa okay abutua ta dencha na wo kan ye no ha eye nsuo mesrew nya akwada bi din na enye ne ba bi din nemum eye nsuo no ho pe ena yetie ya ye bebo nkomo yi ene ye nkomo twetwe ne eyetiawa enche ene beto dwa se owura bia friends se Kofi page sie na TikTok oni social media wono so di na agro wo hono na sofu bia ye friends se Azuku se de munya munim e wa Asantehemaa ne Ghana ha wodi ndwumade wo social media TikTok so na opanyi bowura mu na senkomse no no amfa na owie no entro ntie no Azuku ko gina nsuo ma hamarache de camera si no so ekum nwanye tutu nsande gu mo se wabɔ Kofi pages dua san se waba ne pages so ensem bebre yenye nim se ne won ne nice okrowie no obrawie nwoma so no te sikadwa Kofi so Asantehemaa opem so tumfo se tutu pia nana wahye wakande ato sa Asantehemaa no ye modua yei ama meka se asam no adi Azuku ama me ne mo ka sei Asantehemaa nana kradua oyi adom asem na kopie no koto ama me mo kasa die yewura Azuku odafom a wotwe ne nase a wadi fo wadi ntwo eno nkomo enene ye ba ne aba boboyi ananom bibi anko ya madam mo fanche black power minia asem ni tiawa Azuku wo pre dodo ana mefa akwanya so na machi ahwefuo nyina metimi aka se onhye dam pe ade e sombo pa mo fa nkoda Asantehemaa ase ntwo na wakwa akodi no nimse Asantehemaa court nso de odi ntwo anyese wadi ntwo no wawie na anampamocho no asore ekọ be ya amamre ne amane amamre bi wo ho bia wonye nemu mo nsa nkotena se no pa ade e sombo a maame no betimi ahwe akai no mo fa nkoda maame na ase eno no anyesa sunsanso be ho amanana enye sunsanso nenka wo bewu makai asem si ye ne obedi nkomo e ma wo de tudwa se dua na wabɔ no wanwe ono abetu kotie no de ahwan yem e ho na wo keka koya na wo ye den kadua ne bekyem wo ye den kadua ne bekyem se mi di magro me ton ma de na obi aba na obi di dwe na mabɔ ne dua no kadua ne nya nipa no mum na mum ka me na mbɔ dua na nka bekunu chirem TikTok no nya Azuku de o ena wo ye sunsum mu nipa de bia me ka se obi ye konfo obi ye sofo a ye nyina sunsum dwuma ne ye ena wo ye cancel me de me ye busa because me de me use nature
ɛna me abusa enti sɛ obi frɛ me sɛ nana me wo hawa enye wono nanum asɛm na me gina so atie obi o yesunsu madwuma bia nhyɛ saa asɛm we nso enye wono no anum asɛm na ɔka no ɛna wo sɛ utie ye di ka gine din gine ma me din gine papa din na gine date of birth ni twi din yɛde to no na wagye na tena se ye ho abusa panyimfo se yanyina nkra ne mu ntete nkra ne obi ani ho a wonna ya waso dae da asofofo national temple se sunsun mu wiase wonna ya na so dae ohun wɔkyema ya waso dae da yesi yi wadi na sɛ wo dae koso soma wɔkyema na aka kyem sɛ wo security na aka kyem sɛ me wa mam tuhio kwa me na fa so onyae na sɛ wada enti dia ne de ne tinam se onkɔda Asantehemaa ase papa koso ko betwa ne nkwa na so ɛna ye modu ye ntwa ye tirinwi ɛmfa nkɔhye nsuo mu ade ntira utumi no wunipa utumi no unwiu ɛno nti na tete no sɛ obi akola kɔ yini ti kura na panyi kɔ yini ti a ne yasesa nwi no ne ye ba ne da bɛhye dan ho ɛno da bi ye bɛpɛ ho ane aka ho asɛm nsunsuanso a de abere ma ne mɛma omu yi omu ti ɛne ye ne ye twitwa mo were gu abɔnten nsunsuanso a de bere ye aka asɛm o kane no ye nyi ye da ama ye nwi ya mfa nkɔ bɔɔla so da bonsa atakwa me ejaade na na sɛ dan no ba bia apan no na o maame no abobɔ no wɔde ahyɛ wo ti wo bɛkɔ fie bi no etuatua ho saa na wɔbotaye nti saa de no ɛna wonim sɛ enwi etwa mogya ayɛ no kora pa nti sɛ utwa onwi de kɔhye nsuo mu a ɛyɛ mogya na wastop no utwa nti ye ntwa nwi ye mfa ye ho ade nkɔhye nsuo mu dabi nti sɛ na wo po bi ayɛ ne bɔne de a ka wonye abrante ne mom tiri nwi ana na taade ne nkɔ mfa nkɔhye nsuo ne nkensuo ne ni ko so akɔ sama na mansuo no nti wo de ho ade ama nsuo no sɛ onyina saa de we so no mfa nye nipa de bɔne ma wo nti menim ba bi a woni sunsun mu no waduru sisi ai enka on committee saa dua we obo ye ɛna wono ankasa no so no asɛm no me na metena se di asɛm wo ya me nyina duabɔ no so mpo mmua ne fo odi for complete saa because yenya nente say Kofi pages efo de odi nemom dua na azuka ebo ye no no say nananom pepis Asantehemaa to one time obia o pass mu due se me black power metena se di asɛm wo ya Kofi page woni ebone wo ba bia fi se me ye sunsun mu adwuma ɛna Kofi page wo de nadwene na ɛka bibie nti wo na wo sunsun mu no ade na wo nhwɛ sɛ asɛm a wo kan wo so oni krata no aba se sunsun mu wiase wo hu sɛ wo krata me nua we de wo boa wo krata ɛno ko ba me na giwa di more nipa wo krata wo so ono so to oni krata wo so akyere na de a wonya obenya krata ba ho asɛm na mo kan nti wo a sɛ na wakoma ba ye wo na anu ya wo ba ha ye de amoa ebusa sɛ wo wa yere wo mprafo ye san ya sɛ na wo mpena mienu ka gu ma wade ka wale eguye ɛna sɛ nka na wo so wodim sɛ wo mpena ye ba ko wale tam be so na bosom sɛ ente saa nka wo bosom no ba gina di dabi ka me kran ka me nsibi sanity enti Kofi page wonya mfonso bia me ba black pa mesamo ahwefo a mo hwɛ yesamo na yenkan sɛ anase onkan sɛ nananom a wɔn etena so na wɔn ebu aye no sɛbe ɔma yɛ mfonso minim sɛ yɛ nana Asantehemaa onye konfo enti enye sunsun masem na mum duabɔ no a yɛse yɛ mo ha physical ɛna nananom tena se ɛyɛ sɛ ba ne sɛ wɔn wɔ sunsun masem a wɔn wɔ animdifoɔ nso ɛwɔ manhyia a wɔn nso yɛ sunsun mu enti black power ka ne sunsun masem a ɔnka no physical ɛyɛ hema ɔhwɛ yɛ a ɔka enti yɛsrɛ mo madaroma ma monye nana anonsi bɔne okay enti sunsun mu no because ono no sunsun masem no waka oni krata wo na wonim sunsun mu na wonim so wo krata no so se ampa onni binti ne bia faade we bra na me ma wo krata wo wo befu enti o so mani hunu o se yete yankofo we bra be so yehwe obi timba o so obaye adwuma hwe ne se be ma fresuman no o fresuman ne ba na wadwuma na ade kan obaye o se ne fon ayira boso ba o se be ma fon obi anyirai obi na afoma se be so mehwe se boso no abena na wo mene ye odina se ka se ampa o konfo we na suma me se membra nti so obaye na me so me ka chen se ampa o fon ayira nti kofa wan si di bra o nwu mani ma se se mo no dwuma dia mu di mu amumu bi se da se ye nyina dwuma ne ye hihye bi metuo sisi e ko ye konfo na atemantem na so wa bene ameba be so wa hwe se dia asofo no so mo hwe no mo so sa mo so mu di sa go ye ne ya na emfa nkwa bonten me wo ye konfo na me hia wa komase na me hwe na oboso ba meto aduro me try o last me kwa fa hye bi konfo mi kom gem bibi boso konfo bi so kom gem bibi me try na kum oda fom wow nice ono de anya papa ma wo se aba okay
So enti sunsun ma dwuma bia try wom enti akola no be try wa wo na so hu ni se da bi we de enkoye nya botenam Kofi mansa sa ye wo bi wo ho na ni boss say ya otimi ka na sem na TikTok de social media o ti social media konfo be na so ya dwuma social media bo amobo ye ya nipa ti yanka nyina na nipa no fra ni ya hwehwemu hu se de wo ka na te sa na ente sa sabe wo be ma nwui na so wo be ma awu a na mabaka se sampa awu da bi se mu ya maka se be ma we de mesere wo asem na wo ka na ka so mforo na wanji wuni hu sampa kuta sunsum ampa na wono na won kuta sunsum no bi atwa toro kafra na wo so na wo so kura sunsum ni twa toro ante yanyi hwan ni enti we kura ma yehu wo ka no kura ne wo nka no kura nti na me se on fa de so mpa nkwache ye na hema na won da na se because wa gene nkwa because we asem ya ba yo ko gina so da ne dua no ne nsuo ne de ache no oh okay na se we na ya Asantehemaa atena se na wo mahwe na empo wadi fo no no na wo be yan wa amamre no na nanom be sa hwe afi na Asantehemaa be pe asuo sesa konfo a obetima da ne dua no ama bibia afiri one nsuo na gyaade opeso wode ye no enu tinam se onko pa de sombo no fa nkoda na Hema ase because e dua we nka Azuka be na dwe se benya boy no so to a ono so nim se benya Azuka enti ka Azuka ne bewu because wona wa fon wona do ho ade akoma nsuo no na me waye me bone a na me pe waku na me sa ade me ho ade akoma nsuo no so onya me den okay na obi nso ka fine Azuka waka se de paniye ene se de ne wose na nkosi dwen no ankose de wo kani obi nso ka se na yanso se wo be hyeda atena se me de me ekon makoso obi ahwe eye pa eye pa me mabosu me so mo hwe me wo mabon yo me wa mbie ma chichire wa kwete na abo me papa unti me kan kire me se otimi sa kompo na me mfa kompo ma try wo fie hwe na me do akogina bonten se mboso sa kompo na goguma ni wase enti wo se wo so no hwe sunsumu ane nam kra so ne hwe ne hu se sunsumu no de adwuma ba otimi ya na so wontimi nye se ne nke ba je sunsumu bebra begu ye ho so dabi obakura wo papa kura ne ntifi aso ne hwe ne hu na adwene wo ma wo ti wo mo asem yi baaye omo ba hye Kofi page sie so ono nso anya ade so okoso no hwe no wonye mfomso bia onye mfomso bia se wo mienu nyina te se Kofi page a ene yese wo akoso na hwe ba wo a wo yesunsun mu nipa no anya me bie wani a ukuta honhom de ye adwuma no na fine unim se wo ban asuo sesa na se wo betimi akoya amamere bi wo mu a ade na Kofi page ka se wo ni krata no wan kwa asuo sesa wan ko busa no se asuo sei na obi ka kire me hwe de bia me ka se nyina nkra ne mu tete nkra ne o se wo ya wadwene se ba bia maduro o manya misika awie enti de ma no beka bia ba ya adwuma da bi ye bo sunsun etimi commande wo mo adwo mo ya adwuma ma ne yeye memeti we asem bia metima ka to ablabo so bia no ebetimi aya adwuma because mo onuru amadi komi mu ne mo men ko committee mo se me ko twitwa metiri nwi because wo bia ma de enti na me akota da nkyerem se ta da nkyerem kusa nipa na ma me na me ho ade na na me se me bo na wo se me kwachi no na me twa ntiri nwi de ba enti nya wono mom no so wono de ne ho ade koma nsuo no dabi de wa fom kra wo de omo kwada ne dua no mo hu nwan ne nkokọ obetwa ansa na dua nsuo na atum wo de sa ya de so omo kwatwa omo kwada ne dua no omo de kamla ekọ a ka bo wantwa nkokọ kro betwa nkokọ beten asa na nsuo na atum because na ado ho abase wonkum na asemi bai ne binum nso ka se ye modua ewo Asantehemaa na nka na wosenka Azuka kura nko bi o hye ne demu ena nka obodua no ko de kura enka na aye ebinum zi desdam sa de ebodua kura enye yie na enka asemi no obetimi ahye kokko ma bodua ma ebetimi aye adwuma kokko mu dua aye adwuma kokko mu dua aye adwuma na efre ne se mitanua na ade we esi ye no na honhom adi Azuka achi no epese onya ne nkwa no to so ye na adwuma eni tu no hye no ma ne de kabla si no so ma asem pia bonten me se ka Azuka ko bewu ese nko bo no sunsun mu kra na because wafum ba ono fa ne se ase boy na gu nanim ase ne fans ni nipa anim se oye adwuma no pese onye bibi ma ye hunu se ono kra onte ho kwa so mimi wo sunsun ma wo ye made a me mo odua ba me soma ne se o me ye ho adwuma betena dem na aka me frɛ na soma no se kokko ye nipa soma si ho adwuma ma me se se aye ye ti aye di nkomo ebi obi aye obi bone ama aye ne ya wodi ni bone opese obetimi aba ma obetimi aboa na ma aye sa dem no nua ye wo nature metima kyerɛ wa haban ama wate de aye nipa ne bone ba meme ye konfo o se me soma bo soma ne se kone ko ye we me ma obi a one day se me hu se nipa we ne nam ho a me metwam tiri nyagu me nkom bi so ye ho adwuma na me ka sa asem no me hu sa asem no me dibem
na masoma bosom no se because me hye bosom ane kɔ na okɔ body pani kunu wie na oba na obetena se no hu se me difo a me hu se me so me toa so na obi awia me fon wo kejetia owia me fon no mani bre ana agya kejetia akura de ma anya hwe beduru fie na ne me ni bre ya nam awurade nyankopɔn esuo ta da nkyira me pa na obi awia me fon nipa na owia fon se ni na ne betima ayadwuma ne mu ba yi hu firim se na mafo obi fon da ne mu kwan obi afa me fon yi de me srew boa me ne mu so awie obi fon da na wo de ayira akobodua be chim mienu nyina na metwase a me ana kura na ayawia ma de me nso ma ekromfo kakra enti saa de pote na ayawia me no ebi a me pen me fon se de wo kan me wie obi pen da me wie obi fon da na ne wo me se me de me wie obi fon da nanso me pen we ya obi afa de na me sro prema me sa na ebodua na mo ko no straight na me pen ya ayira nipa na wa fanse ni se a enti na mpanyimfo so wa batu kotia san wo yam sa na asem neti aso obi yesi obi afa ne yere eno afrem to gigigi no abodua o so afo bi da o afo bi yere da afo bi da tina na we de sanfo so we ya bai misrew ma ye bi da na so me de yi die misrew ye si na menim ti we de fa che me ne boa me wow dia bon sem bebre wo mo enti na bi no mu bodua na asanya wo mo ano ye bodua no nsi ye mo ni ye se de Azuku de yi ko bo ye ye mfa nwi nhye nsuom na osofo panyin mu a wo na asom de wo na aso ye sofo me de ho de minim nya me frɛ nam nyina ho na uko bodua wo nsuo ma homadache sofo kura ejina nsuo ma bodua kura no ento asom eno kura de nka me nua nkan ha adwen enso ye nature diabo ankasa sofo o se ba burum kura duabo ho ewo mse me ka akokura ya nkura ne huru na o frɛ sisire ma mbere lot yere so da ne nkirisi ni nyina ye kes Yesu kura bo bi eduabo Yesu abobi da Yesu abo ne se o dom ya brodwuma se ye kes se nipa nko wuye ade chen se na brodwuma ne nyina ahye enti ni nyina ye kes na me hwɛ Azuku video bi masira ma fukura ya pai o se wonu de wa amoni dua na mmom o kese no oh nintikase no family tree man to ka funu na bra fi akeka utumi obi a duabo ai so te ase e nhira obi a nhira odum obi a kes di se obo ni dua se o se ka ne nkunu se o se ne hwewa na se be empire se obi na enkofa ne yere ade bia enye ne bia na ofisi a yesunsu so ne bia no duabo okay na fa number no tu dwama number dey say mo dey ato ade sa fa tum mienko ti number na 0243 809370 0243 809370 na enkoma ye die sa wo ne fa pempa no a na ye se de eka achire kura ye atete no of course ni eni hope ya tete free na nanom ho no se ekwan ye Azuku sa fa so bo odua so obeka ya wode abrantie na busuanom nyina we ni ya friends ni tan dua no Azuku so nti modern tinko obeso won na busua se nyina edu omu nyina eka ho enu ni titi kura ne fa na okote na akwa ni meko na abafo nchani ti wu fi sei opanyini se wadi foi na ye kura se nka obebo se dua no wa maami am frɛ obi opapa am frɛ obi na wodi wo mu nyina aka ho ye kɔ nipa famu dia ɛhɔ no Azuku bedi fo sɛ ɔde abusua da ase ba ase kɔ sunsun mu a ɛhɔ no Azuku ndi fo sɛ ɔde abusua da ase emre na enu ho ke be kan Psalm 109 Psalm 109 ni ahwehwe David ebo dua bi a ɔde awo ntoato aso nyina edomi sɛ ni Bible ba mi anka me kan pa Psalm 109 me pa cho mo am wo fie no wo hwe a bomodin na troto enwom wo ha ene enkono tu be kan afiri nkono no so be si 31 no kan afiri nkono ho no be si aduasa baako wo beti ase awo ntoato aso nyina eno na se obi de dome wa na abusua na nya nsunsuaso me kai se yem se Deuteronomy ho nso kra eka bi wanre na de a obeye no eye ntoato aso boni ne be kwadwom so ka wose ye nananom aye boni enne ye ne ya be fa de asem no nka Azuku di bimu a nka adua no betimi anya Kofi o muche friend Kofi pages ene na busuafo nyina because o man tete ne ye o se durumle bi na se o ye boni kura na o nwane yetimi che wo papa se wo papa na ye gya wo papa e wo ho efiri tete na aba ene kura wo ho wo no batifie no odi boni ya ba na engu na posi be kira ya be che wo na no ene de me na me mpene ba ne ko na me ni ho odi wa so na ayeja sa kura ne buru 18 years ya so muru 18 years dia ena no me di akira aba na so oburu 18 years na so ni mmra na so de mmra na obeko me ofasi bi o ha se enche mema police fa be fa no oh na nyame mu abote
Wo fa si hwade a ne rebe ho. Oh, my police for befa no. Wakofa abaya bi a, omo se abaya ne nko school. E na wakofa no. Wo so se akola no ye no na wonko school dada. Ma me na ka che se twon ho. E se won hu akola no a. Hwan ho no hwehwe mfiri. Nti se be hu no wo ha. Na se wakampo nipa boni nti wo so kra ho bekọ adwe. Sa nti se ma me no kra ti me eba se o nana. Wo fa si se ni se ya me se o me ya me de ne beba. Na wonko chirim. O chirim na so so odam kakra na ya twena so. Se wo se me de ma de ba fia. Na me de ma de ba fia. Tie no nti no se wanteto be na akamfo ka se sebie ko to wo a wo bone a wo to ba bi nka. Ya se nka ekwan bi so no de Azuku nka sa dua na obon de nkonya mfomso sanse awo bone a Kofi pages maame ewo ye no ene ne ho nsunsan so aba ti sa abade a ne mfa so abuse na obi nso bi sa so na adan ne ye bodua ye de abusua na obi nua bi anan man bi ye de daase kominim se dua sa wo na nkanya nipa na wo konsuo no so akwada ase na ma menkyere wade bi ewom se me podua ya yira na ma frɛ antoso nyaman de abodua na se manhu podua na wuwu a se menim de ofa podua yi wo kwa wu ensuo ne bekume ni a me fa podua yi no obo me dua e na obo odua no me makwa wu still a podua no wo nsan kan enti wo na wa bodua no bewu because of wu ye se me koda nsuo na se because ma bone pa ma na ye adwuma na so mente se wawu ana wawu kura menim bebe okuwu to e na menim nipa kura ofa ade no nti wawu a mede mahu so na fa ye nti wo se de owu ofa ye no ensuo nu nkunu ne kuna omfa na busua na ase because menim bebe o wona me makwa koda ase okay nese na ase enka mi wu a enka wonim anka beba koda ensuo na ase wonim nti wonde na busua da ase prako na me won ba ma asem bia ti duabo na nsem bebre se ka se yetena se ya kire duabo mu a duabo de keke wonderful wa ese wonim ba de wonim bo so de abebo na wa be se awu okay nti wa mama ti ase se na ya hemfo ne ya hemafo no na omuhia nipa no cause ya tena se hu se duabo no koso nti ama ye wura ahye mmara se ma ye modua wa Asantehemaa mu biem we de mesere ye wura mbo emu ase kakra se mesere ye wura yese wa hye mmara se ma ye modua wa Asantehemaa ne mom onsa mmara bonten sa mehye mmara se obi ahwe ye na obi anni obi hu nsekuro de di duabo ba o ensekuro no ene di duabo ba ade ya yira ya busa obi asi nni ho nti ye betima hwa ma ade ya yira ade so so mboma me uko police station police ni kura no oni ho afa ni ye be ye hwehwemu ya hwa ya hu ye te Ghana ha na obi twen se kan wo MP minister besin ne ye hu de okun no na mom ye wo nature bi asem yi si no oni ho betima hwa ma ya sanka boni bi anim na mom ekum nipa do ti na ye wura se ma ye modua wa Asantehemaa na boni na ekoso eto atwa na ade edi duabo ba ti be sire ye wura ontu sa nkrofo ne fo so mo ya ade ma hye nipa bufu ma ye bodua no yentu omofo obi ade da ho na wamfa duabo nyaw esuo pra ye payafa afase a wada because wa wunim so wachiri ti denti na akogina ne se tie na se kawa yira me ye kwata me fa kawa ho be me de kwhye me nsa be na emu me bi so na me fa koton so nti se me na me fa ye na emu me ya me ho kyere na me koton ya nipa ne bu afu se de obi ja me naka na emu se ye nhu ade koro ni du ofa ye de bia bo beba nana ye be sori mami bisa ye mfa ne se ta dankyira enanka Azuka ana obi fufuro bia na obejira mu no boss adue ya ana nka sai na obesi afa no minua me fa kwanye so na ma se achi ahwefo biem nkam kokwa aso sa asem na ko du Asantehemaa anim na wo ba no se ro wi a ka be wi me fie sa wo wi ni se ka wo wi ofie ani se me na ni dua ni wi no ni ma wi ni wo wi ni se ba siesie ha kama na se dua no obeda na dua de se nsiesie fi wo be wuo no wani da wuo hu na wo be wu a kama gini de mu oden na wo yesa bosom no nkomo hawo ya wi mo ha me sa bia tanje dentranka asaje apem eno akwaje mpimi obaje apem ko se wa komite ne ho obongo obaje apem bi se enwi na wo de ahyemu no on se ye wo bibi te se ye de ano abodua ye betime twa akokọ ba akopẹ ni asere pa wo ni nsuo na kwa apam edi wo anka se wo hu nwi ahyema fe ni ye wia bedware no kra na bosom na age no afe na ye sa de na de be man back
When we na chesi duabɔ ne nya no. Ko ba sunsun aso no. We Azuka for be fam bro. Be fam. Ene din ni so ekura no no. O se kwabosom so akobu nkotodwa me atwa no ho aboa no. Enti mesere dipo oba na dua we se mo mfa kamera nsi ni so. Saa de no mu njai. Ene ye besere Asantehemaa so na daworoma. Said ye wa ma kwan ama camera ama ni inside ho no. Ba bi on ba akoda ne dua no no ankasa ntubofo. Na won fa mmara masa akomfo na okom asuo no. Nye camera sem. Nye camera sem kura. Enne ya komfo no bibi na opese ohun se Azuka aba me ho. Abedere dua no wabu nkotodwe na camera si ni so. Da bi. Yesre. Because enena ebia ne ho aba mfa so obi so aba asem ebia waboa nipa bi so a ebetimi akofa entokwa edi aba saa me se ne ho kire na obi anu aduane atuogu cause wanye adwuma na wanye sika obi nkosu hanu na wanhu bibi anka ebi so obi a waboa ne pa se wakofa saa asem na ba waboa no na nipa na ne ho aba asem onye nanso na obi mfa so a wonye free ne ho no nkrofo bebre a ho a mo so nya mfa so free ne ho asem na aba ena odi abufu akoya ade bi a aka no eno nkire se omene me ye konfo me ngu obi animu ase na mum kwan ya fa so odi abufu koya ade no eno na ankoyi ama no eno ntina mka se ompa ade esombo pa ankoma na Asantehemaa ena mo nka se woni abusunya no eso ebe ya aka ebi kura we na aba na konya bi kura be fire busunya ni mu ayedai aba ebi kura na wo de won kobo kanwe ebi kura na obi su benya problem abusunya ni na sika na obo ye no mu kura se betua okay enti sunsun mu adwuma de e balance ne mo me ha de anka me wie me fie na be wie mfie na nka na nso wie ni fie ni anka me so me wie me de na Nyansapo nke nso wie office no sense wie na nka nyine be wie yeda mase se munya abotre ma yen na mo hwe na nanom mesre mani die ni abrase nko twetwe se bibia nkoyi amfa nche mo nanom nye se ebia ni netre ni nto na asema amatena ahemfie die no eja yenso ye be pone ho madaroma mo mfa nche ni die ni abrase so Black Power mama na wase Nyankopon nhira pa me wedding no o yade Nyankopon nhira me da ase pa na na ase ne sa kwa mo bia de mom nananom amhwe afidie obu a wante mo amanti ni nyina no ye wie nsuenwie eguso je nsabode ne de ayese yi ase nsabo wo de Nyansapo ye la na telephone number 78 na desk on fa so a na oje 1 cd o meje media sika bia mempo 10 peso anokura meje nti wo a wante se wedding Nyansapo wedding baso yakoye royal wedding na wi wabo ade bia no fafala na desk no so ene peda so fa oyere be kire medin beba be sika mna no ye na so ade na yetu ahụ ka na yehuni mende ne Ebenezer ebi kura na okọ wale be ma se Nyansapo betwai so ode akoto yino obi ni ba bi odi mfonyi na akwa na Nyansapo fo nkwa ba ye de se ehun se nipa bebere ba ye se wo wi a wo so the tools in internet ebi na wo hu do kura enti ni kura wa sevu o de fo ni to so abusia nso nkonya bi kura na kamera nko ba odi be si me so keke wantwa akwa bi na okofa obi so man wo metwa no wedding pictures ma no wo man ye wedding ye wie ni ade only pictures na nurse boss I'm sorry sa ma me record no wedding na ye bo woka waju sika wie no odo ho de no we me record no na de mu sie na ya sorry se ya mfa bi nyese de me da ase asema obi sa ye midi ene abusua pani wo wusu aduo me pram so hin na na jamponto a woto so mienu okofo ne wo fa ase ne me ti me tiwe me wode hye midi ade wo pram so ha ene edi mu sie niam mu nyina mo ene hwa woje yan hene wa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se Kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya